on when the animonyamina there can see Emma would be. Then they rub on home by one here, if we are a part of the family, I hope you are. Oh, I do. I'm part with me, and my way in Dinky, or down what it's a payas and the opportunity and qua. I pay what I'm also at the bar, and go for one to me. Running my to me near the emperor, and that's why I tell you from Ra. That was it. I will you by you to do. Amen. Until the entrance. And we are mobile now, and then also, yes, Abatua Adiciano Suo. Edika Ehunu Paradise, according to who said, Ampa Ewa. Okay, if you pay any more about for Kron Beba na Abefa Yenako Paradise, Amayakochna. Rather enter. You won't say you better hear it. Ubia Yangupon, Aji will be a Udi Yangupon, and will be a no your head. Now they are Bayano in your leg. No one say, or can you feel it every year? Now ya hiniano, not a crash here. And into the Bayan said, the TLC, your Bora did Moja Eddie more for Sunny. Yema bibia enye bia ema ya akwemu yebasum awurade na ye toa adesian no aso afi ye kasafa the bosom of Abraham kokumu enho asem na ebese ene ene munyina eka enho asem ihu se osura paradise kontu no a paradise ewodi awodo a ye de efre na emubia so awode ebia ni ame ehu no sade eho etie so ogenkai Revelation chapter 6 verse 9 to 11 eho no so e paradise e fra ho timi fra ho aforumochi ase aka na guwo nyina no so omo wa aforumochi ase ye beka eno so enho asem ogenkai Isaiah 57 verse 1 to 2 so a and also, also a friend advance be Pastor and answer and I just best and pa Bia Obeda Bia no crano, the back of Tom Paso, and also a home away in Tassem. And after sudden a half friend of Ebia Chambers MPM, and also one kind with you for Isaiah 26 verse winter. It's a paradise. Now, when you know the end for the Malcolm come once, and then they kick a home. Now, and then the Abraham, the Kukumu, and once. Now, for you, you see them so every moon. Paradise, and why I'm a Jebia. And what do you say? I'm a point of Adam. Now, Utimbo Bray, now, Bibia Macroso. Now, a ready young point, Nicosia. Okrano ekwa ahomeje biemu ubenya ahomeje afri ewi ase de fe no anxieties enema bebrenu na ehayen ewo ya asesena mu adwendwene kodana ehu suro amsesie enema bebre just disturbances enema hanipa adwen no bebre na se Onyankopon adom na se ye kra no efi ni padua mu de a ye ne saa hunamu amanehunu nyina no etu atwa afabi ka kire men se apostle ya ka me pa abomu pa na me ni pa message na o preach no no mitie pa ese manyini me abasiriwa se me matwam mbia di oso 70 years enje bia me ne se me wu free wi ase nsema aka kire me nyina se me momoden obubusa otwere obubusa me fa enti eyese asore yetua tight ana na me tete no se ampa eyese wo ye kristoni a utia wo sa apostle do kire bre me na mabomodin se medi so se me nsa me na aka etia wo wi ase ni se ma mfa nya ngopon asem anya me kra na maje nkwa na me betutu nya ngopon asem wase a ya che me kra no
ebekoko mu yem na ekon so a enyidaso bi eni ho ma de bio we ya putu ka sie e ma yen so enim no kure no se ja se yesu etimi se Nyankopon ni monyam e wa abrabo mu ene kasafa eja Abraham kokumu yen nkan e Nyankopon asem no e wo Luke chapter 16 verse 22 so every yen read there Awurade so eka Luke chapter 16 verse 22 yen nkan e Awurade na asem no okay nkan ho a o se na eba se ohiani ni wuye no abofo beso a ne koto eja Abraham kokumu na odefo no nso ewuye na osie no ase nso me yewno se Lazarus oye nipa na asem o mobo oye nipa bi a oye rehuni pa nso owuye no eja Abraham kokum na ede ne koto ye na eba se ye mu ni ehunu de enti a ana eja Abraham kokum kura de eka ene mesa Lazarus Abraham ba no ana se betima kan se ebia no isa enana wawu a so okọ onana nche ebia onana wo no ho se ho ne kro honhoma na o onana ne mu no onana te asie no gidi a na ekura no na ebi nso ekura saa ne ba ne mu na nana no anka se mu nti wawu a ene beko ono anka sa ebia owapa ana se ne janom wo no ho na ese ono nso yede ne kro obofo ebe soawo yebejeje wo so yebezo wo so yebeda wo fom yebekukuru yebema mo ne ko yebema mo ne yo na fe yasoawo ne de wakọ ohini empiti ase no ano no afi ohini e dosu mienu e de ko paradise akoto eja Abraham kokum na wo gesa wo de ofi edemu kodemu a enu ati ensan yakura asum yeye no abasa aba obedi asase we so imprinsi apem ewi ase nyina badwo asase badwo eso badwo ye pita badwo kom bibia badwo ewi ase bayade ewi ase bate ewi ase baye fefe na enum nso wa wonya akwa ye ko paradise no obasa sorry no abedi edeni bio woni nua kura mnisha apem etwam wi a afi na Onyankopon de wa ye yie ebe ma wo na afi edeka sie no ode wo kom ene wo kwa wonsa ma bio ene de wo kwa wonsa ma bio kura enye se wachire kwa ya yira woni Awurade betena da bia akosi ebra eni awieye na se de Onyankopon tie ne sa na wonso betena da bia ubre ntwam da oha woni amane awreho woni kwada na bia ma wo su bio na eho eye ena wo se eho na sa amene ye twa wonhene a obeba obefiri obeba oba be sa ni padua ya sa amene ewuo na wa maye ni padua woforo a ene de ebetena wada bia weni nsam a ese nipa woto a wode hye on den weni ntina ebra bia no ese nipa wo brapa weni ntina obi ya wade a eni se wudi akire weni entina ni se wode bibia ese wakom na ma wakom ye pita ebi se obefiri edemu akodemu hallelujah ebefira rehuo mu akwarehuo mu ana ebefira atetie mu akwatetie mu ana imo ebefiri edemu akọ edemu okansa eja Abraham kumu a ya na ewase kire na ebese yenhwe kukumu no aye kan ho asem no ya na de ya na taaka enema bebre na me fa na maako muni mansa okan ho asem o mi yenhwe Mika eti enso Mika chapter 7 verse 5 yenhwe de Awurade asem no kan akra bi ho na yen kan akra so oba oda kukumu no ono nso we wana ne yenhwe de ya na ekire kan se bebre Mika 7 verse 5 o se monya da mfuoni na mompa mo nto oyonko so oba oda kokumu no ne ho na we wa no wadi asem nie ase no so kokumu asem na besa meka no e ka kokumu asem a ana dure bia huhumu asem ya enya hunamu ade oba da kokumu a ene wode ma se dodo no ya awarefo na nso ti oba bia na kokumu enso wo yire ne de oba oda kokumu na yenhwe oba oda be ma kokumu so there ebi ezutia na enya picture no a ebe me yate Abraham so oda Lazarus oda Abraham kokumu na ebe me yate ase egenka na ma bebe nka bebre na Hega nso eda edi Hega to Abraham kokumu ebe ka no nso ehun asam kakra iwie nso a enya Hega de enko na ebe ka afi nso
Saul nso na yere no nyina edom gu David kukumu eno so yebeka ho wansem Moses nso ka se ontime nso o man no kukumu eno no beturu o mo won kukumu eno nso yebeka ho wansem Isaiah 40 verse 11 was say Awurade ba obeso anwa no na waturu nwa man no kukumu eno nso yebeka ho intasem na afia yihwe mu nso eno ati nso yebesua se eja oba woda aja no kukumu no ono na Nyankopon yi odi a kire no ne ya hwesa kukumu ansem go nyina na afi emame ebabo ya me yate ase ne enwo se Lazarus oda eja Abraham kumu a na se ne wo pa kire na minimum se adesua ne nkosie no ebabo ya ni pa se na ebe se o mekọ kire eja Abraham kukumu. Hallelujah. God bless you. Nanso so bi se ho. Nanso ubedi kan ati ansa. Hallelujah. Obaki ansa. Obaka wani aguso. Unhumi bio. Sese afedi e woni wiase ebedi endetimu. Enu ansa na obekọ eja Abraham ne kukumu. Abofo obeso direction yedi ama wo mo no me officials. And assignment yedi ama wo mo no se yemeso ani emfa onfa wonko a. Ommehwe se dwuma yede hye wo mo nsa no. Ombedi so on beko the right place nso aya kire wo mo you can say bia oba eda be makukumu a na wo de ya kire pa se oba no na e kire se oba no na nije ni di kan no oba no na nije oba bia e ma mo wase se ase munni sa experience ndi ya munye ni yie na aware na e sei ye bobo so ye befie wo da be makukumu a Uda bema hukumu a enigie ekire de ebe ekire enigie ye ka ho asama kire mo ekire se unim se udo ho obi a udo ho akire no obi a udo ho akire no uwo otijina afo uda bema hukumu a ekire se bema no udo ho akire no na oyotijina afo na wan kasa mu nso no udide wo mu na eye abotoye mu. Hallelujah. Awarefo sensa na ma wonyina enkoso de ya munyi mo mpaye wo twere be ma kukum na unhu de America de a ena minim kukum kura wo twere kokuna wo twiri mu minim kokura wo twiri mu enwo impraw. Amen. Enwo mo ana ma enwo mo enwo mo ana Ani die wo mu ana momiyanko momiyanhwe ni yie cause se o da be ma kokumu a na e kire se oba no wani je woni me se wo boafo woni me se wo otitafo umu no wunya ni tie ankasa wa na woni ma ni tie a wo na me se yesu akọ na ebehunu the mama can say and say unso kan Genesis 16 verse 5 wa o say o de Hagar Sarah na funa no eto eja Abraham kukumu tama na awo ma no o say o de etu ne kukumu na etira ede ebe na ye besia afiri mu Sarah ede Hagar eto Abraham kukumu no na animuonyam hye ema akoda no say ya ohun say ya sena animuonyam eye abasobo ya bona abaso enu da nchen so a gina bia pa bi na ye ne akoro wonya gina bia pa bi tese wakona nimu obewun se wakona nimu abrabo mu maka se akoda no obenya edebi e wono animu ebe mo feel proud ebi se ohun se ednakere kukubi mu eye negie ejina ma ne ma bebire sanso na ye bese ya kire se okọ paradise ya ni munyam se okọ paradise ya ba sobo gina bia pa na wan kasa no umu no ubenya edebi e wa umu na we feel proud umu se wonye ni paketwa yede Hagar yede ne to Sarah Abraham kumo no yen nka awana kimi abo mo kakra na ebi emu bi ekofie nso a kasa afachiri Genesis chapter 16 verse 5 na fe yenhwe de ye ka no se times na ya na oyusuo no ya na term papa bi e kire se
Bibi papa bi esu abrabom o experience ani tie bi asomdue bi edwo bi ahoto bi na se aware se yehunu saa awawade yemu de a ene ekuzofo ya awade ye mom yemprase ye mompa ye papa mom ye mompa ye de me kan de me kam kire mo ema no ani tie we de emo de mo tire be makokum woda kokupa ba mum kokupa papa mu na woda amen obeka say na apostle de o kan de tetefo na aka saa say mo kire o mo ana tetefo na me na o mo kasa na na ma tetefo ana sa na ma okay ene na je say o nka wa o say na Sara ka kire Abraham say asamboni e wadi me da wo so me na me de mafuna metro okukumu na ohunu say wonyin senti obuma ne motia ewade emu me ne wontam watan na kire say anya say bia ewa na ga wa na ne kwoto nukum say woni o da okukumu da bi e kire say o de na ma no kire say afedie Hega obe experience new life bi ibu furo bi kura ebesi ewo na brabo mu na ewo se ye se no nso na fo etimi eboa anya no nko maka se o nkan second Samuel 12:18 so a Saul nso so ne yire nom nyina aware wo nyina na wade punish no wo tena so no o se o me do mo nyina me gu David na kuma mo nso na se ne kukumu ni me se sa wo do bi kukumu a wo se na ni monyam no nso se wani monyam oya obre mpon a ese wani monyam ene ko to Abraham kukumu a eni monyam hye eye ededie eye enimu kro eye nkran hye eye abotoya mu na ene ibese mudika anya picture no a na aboa mo pa wo nka ho a sa na radio samoka o second Samuel 12:8 wo Bible no watwe ne ya bi woni asa kan kai se hia ne ya kan kai ne ehunu die Awurade bese wo kire ne ya kan se ye do nakoto agya Abraham kumu a wo be ye do ko be papa ye do ko se be papa be bi asomdue wo be bi abambo wo be bi ahoto wo be bi yinsira wo ne se ya basobo e gina bi apa e tumidie na e nkranhye yenhwe e se ye de sa ema nyina ma David no na tire se David no se ya sena ni muonyam Awurade sa Abraham ni muonyam na won so a obekọ Abraham nkyɛn so no na je sa won so ya se woni muonyam ni bi na Abraham nsira no Abraham na hoto no Abraham anigia no Abraham nkunim dia no na won so wadi bi na je se wo bambo ani nyina no ɛho asɛm awa sei ɛnkai a yɛhwɛ wɔ kakra bi na fi yehu de anyamesɛm no ɛka ɔse 12:8 Second Samuel na minna mede ura efie me ma wo na mede ura yerenom enso me gu okukum na mede Israel ne Juda fie nyina me ma wo na se Isa anka me de se ne se e be ka wo ho na kire se eyani monyam se maka se nipa no eno wo ya de bibi obi to okukum no wo na anka se yes wani monyam ama nipa nso ya de ne be to okukum no nso no nso yes na ni monyam na sa na ase Awurade ka eni eka kukumu asem a enya hunamu asem enya hunam anisu ade bi ne yeka ne yeka sunsun mu asem ye ka nsaye bi a ebe wabrabo mu ye ka gina bia bi a wu komu ye ka ahoto bi a de wo kɔhyɛ mu na enna me prase a me ka ho asem kyerɛ mo no Moses nso kan Numbers 11:12 Awurade ka kyerɛ Israel Awurade ka kyerɛ Moses sɛ wo na ade wo man ne bɛkorɔ no Moses ka kyerɛ Awurade sɛ me de mentimi o ma mi papa berebe we me metima so o mo kuku me metima aturu san krofo me kukoso so de oba atai e de ne ba e bo ne bo no e de me metimi o man yi saa na Moses kan ye na kire se kukumu no ehun wa yintasem kukumu no e wa yintasem se oba atai e aturu ne ba won de ne e bo no bo a na sa akoda no odi hene akoda no odi de ne akoda no wo bambo bi e kire ne ma bebre ti Israel for no no Moses actually Moses ni kukum na otere omunya na Moses eturu omo no kokoso sɛ de oba atan bi wɔde ne ba ɛbɔ ne bo saa na Nyankopɔn sɛ Moses na wɔayɛ Israelfoɔ no no kan sɛ wedi adwuma wedi media ɛso kyɛ me adwuma wedi Awurade media ɛso kyɛ me pa na mayɛ dai ɛna wɔman nipa dodo nyinaa me na obi a etie me na obi a kyɛ me
Eradi we di mesro. Then so I say, di mepe and ameye. Hallelujah. Edumana di then so eradinti. Amen. The phone omo bre pa o. Nyankopon krofo mba wiase nyina de krofo hye omo nsa no. Omo nyina bre ye. Okona onya ta am kankan ya. Omo ze me kan say Moses so e de oma no aka oni kukumu. Yes omo nso oma no ye ka say e de oma no na say oma no da Moses kumu so Moses soa wo mo ade soa. Na kire say omo da dwene ne omo hawo nyina na beda Moses so. E de say dia akwada say oba tai no se ne ba no obo ne boa na akoda no bibia na de soa na setena ni bibia no abeda obata no so ye ko ekoda abra mukumu a sa na tie na minim se adesua ne nkosie na beboa ye bebre enti ufiri demu kwa demu ufiri ni monyamu kwa ni monyamu ufiri nkunimdie mu kwa nkunimdie mu abofo asoa wo awo se meka se ya so de ye de wo ko se woda wo tari otumu ne de wo kura wodi ani die na akuro ene ye wo ene ye kotekoto wo ene ye ma wo so ene ye se na bebre nu ane ye ma wo na ye sa akon so a wakoda opening pa bi kukum wakoda opening papa bi ni kukum kuku papa bi mu amen. Onka Isaiah 40 verse 11 kura so a eno so ye ensem bi a edi animu adachi ye beka ho wasem onka ya na o ka se osambaka for Jerusalem onfro enko be pono so na oma ne so ahoden so na won kasa mu onsuro na on kansera ire nkuro se mo hwe mu nyankopon no onie na woto aso a eba 11 ho a ye hwe de onyankopon asem no e kan ye akira bi ye genka wa hwe wo se ye genka 40 verse 11 wo se ana tan kame wo se hwe ewadi nyankopon de tumi beba na ne basa be ni mu ama no kana katu ya kana ho na mo se nanim obaye ne nyankuo se odwawefo obeturu enyaama ne basa so na waso mo ne kokumu na waso wo mo Awurade Nyankopon ba o se obaye ne nyankuo no Awurade baye wo mo nyina Awurade nwane nyina obaye wo mo na ne be na wase Awurade ba obaye o se obeturu enyaama no enyaama no ne basa so se de odwawefo ne nwae ebo na basa so no na waso mo ne kokum na se odna de abo no na abo mo ne kokko obaye obaso mo na basa so sana Awurade asem eka enti we no so eye je se Awurade fa ho bre Awurade fa wo dadwene Awurade wo fa wo hawo na je se obo Awurade bo ede se odwan no obo odwanwefo ne bo so oye na ade e wo no ankasa na basa so na ade da ne kokum se wo ankasa wo basa ne ye mpato ho kire wo no na kire se akwala no oni wo hawo bio akwala ne ni amane bio ni hawo nyina no atu atwa enuanom anije bi wo ya anim pa o anije ka sie papa bi wo ya anim a esase ye boye ho modern pa okoda aga Abraham hukumu a ye hwe de Awurade asam nso eka bi o na afi ye hu afutu a ebenya ye hwe John 1:18 ye hwe de Awurade asam nso ekire John 1:18 egenka ho a ye behunu o se obi enhunu Nyankopon pen oba owo no kro no a woda agya ne kokum ono na woyi na di a kire no o se obi enhunu Nyankopon da wo wiase sa na wo kana se yie edu be bia na Bible no wa hwe aka se wo se obi hu Nyankopon da edu be nso no aka se ase ye hu Nyankopon na se ama bi no me ka se ne Bible ro kra no e ka se na nso wo anyanti ase de a ene wo ba bere edu be bia onka Nyankopon asem no a John the Baptist me nyame ne Elijah no hizo no se da bi ono nso ne Elijah no ene ho na eka no kore wo mu ho na bi e wo ka no kore John se nyo ne Elijah no Yesu no se John so ne Elijah no nso enti asie bi wom ehunu bi wom pa so wan ti asie de a fidie ne Yesu fidie no ne Yesu fidie Yesu fidie a ne Yesu ne ye nkofo bi o asem no Awurade bi eso ama wate asie ne kasa me no mo ka enema bi aban buru mu no as controversy enka ebi ada aje kura be boye enso ni na no Nyankopon adaro mo be sane sane nyina ma ye maako nim se ebere se mu no na nka esiesie ho kura se ebe se bi afa konse bi Rome ehun intasem Rome ehun ensem bi a Nyankopon ekeka fa ahun no ne ade wo se
Nyankopɔn ma yehunu nneɛma bi a bɛkɔ so wɔ wiase wɔ mu ɛne nkɔmhyɛ ahodoɔ a Middle East ntasɛm a ɛfa saa bea no ɛne nsɛm bebree nu na mo atenye hu ɛbere a mo wɔ mu ɛne deɛ abaraba yɛ sɛ mo bɔ na ɛne deɛ ebie mu ani mo hunu sɛ esi yɛ ya mene mo kasa yi sɛ mo kra no efiri mo nipa bia ne mu afira mo firi mo kra ne behunu abɔfoɔ kronkron na ɔmɛde mo bɛkɔ agya Abraham ne kukumu a ɛyɛ fɛn sɛ paradise wɔn sɛ agya no ɔba no atwere agya no kukum na ɔno nko ara na wada na di akyerɛ no eni ɛsɛ agya no twere ɔba no wɔtwere agya no kukum di a na ɛkyerɛ sɛ agya no kata no so agya no wɔn kata ne ba no so ɔhwɛ no so ɔbɔ ne ho ban na ɛyɛ gyinabea kɛseɛ paa na ɛyɛ tumidie kɛseɛ paa na ɔba no wɔ mu so wɔtwere agya no kukum na yɛ sɛ ɔba mbɔ kɛseɛ paa na ɔwɔ ne muonyam kɛseɛ paa mu ɔwɔ ne muonyam kɛseɛ paa papa no a yɛn kase yɛwura no twe ne kukum no ɛnyɛ asɛm ketewa koraa ɔtwe ne kukum no ara no ɛyɛ asɛm kɛseɛ papa ɛyɛ kɛseɛ papa ɛyɛ kɛseɛ paa sana Onyankopɔn asɛm ɛka ɛyɛ gyinabea kɛseɛ ɛyɛ ahotɔ a ɛdi mu paa yie na ɛyɛ asomdwie amen ɛnipa sɛ na ɛbɛsɛ yɛtwere agya Abraham kukum amen ɛnim sɛ yɛbɛsɛ yɛtwere agya Abraham kukum na Awurade nso bɛboa yɛn ama yɛatwere agya Abraham kukum sɛde agya no ɔsɛ ɔba no ɔtwere agya no kukum na kyerɛkyerɛ sɛ agya no bɔ ne ho bae agya no hwɛ no so agya no akata no so ɔwɔ ne muonyam saa na yɛkɔ paradise no so a ɛte pɛpɛɛpɛ yɛkɔ agya Abraham kukum a paradise yankasa no ɛhɔ no ɛbambɔ firi hɔ ba tumi efiri hɔ ba ɛnyehyɛ a ɛwɔ hɔ no ɛboa yɛn bebree diɛ kan ne sɛ ɔkɔ paradise a woni wɔ haw dadwene abɛbɛrɛ sɛ bea no ankasa ɛyɛ ne ho bea no efiri bea no ankasa na sɛdeɛ ɔba no ɛyɛ agya no ɛyɛ ɔba no na agya no ɛhwɛ ɔba no so na ɔbɔ ne ho ban ɛwɔ adeɛ nyinaa mu no saa na yɛkɔ paradise nso a ɛhɔ nso ɛteɛ sɛ ɛbea no ankasa no ɛmɔ ne gye honhom a ɛwɔ bea hɔ no ɛkata wɔ so honhom bi wɔ bea hɔ no a ɛredi bea no soɔ na ɛhɔ nso ɛyɛ wiase bi a system no ne yɛn system no ɛnyɛ de korɔ koraa na ɛyɛ asɛm paa na Awurade Nyankopɔn ɛde yɛ bɛkɔ hɔ na bea no ɛbɛyɛ yɛn abɔfoɔ wɔ hɔ so abɔfoɔ ɛwɔ hɔ a wɔbɔ bea no wɔbɔ ɛho bae a wɔn ne ahotefoɔ kronkron a ɛna ɛwɔ hɔ nti wɔn nyinaa obiara wɔ ne bed obiara ɛno nso ɛho wɔ ahintasɛm wɔn nyinaa obiara da ne mpa so obiara yɛn mpanimfoɔ mo agyanom kɔɔ yɛ akyɛ amen agyanom kɔɔ yɛ nkyɛn wɔn kɔɔ yɛ akyɛ agyanom kɔɔ yɛ akyɛ papapapapapapa yɛn nso edimi nka sɛ obi ba yɛ ama yɛ sɛdeɛ ntufoɔ bi ka no sɛ ɛgye obi ba ama yɛ sɛ mo te saa anwom no na afei yɛde wɔkɔ yɛn nyinaa bee hyia mu hɔ yɛn nyinaa bee hyia mu hallelujah nanso ɛde asɛm asi ɔkɔ ne fie nanso ɔkra ne deɛ na ɛkɔ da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  na ɔkɔ kɔhome abɔfoɔ ɛne wɔ hɔ nti ɛwɔ deɛ ɛwɔ nyɛ hu asɛm ado na ɛhu ɛwɔ deɛ ɛwɔ nyɛ hu ɛwɔ deɛ sɛ abɔfoɔ no wɔ hɔ tetefoɔ no nyinaa egu hɔ yɛbɛkɔ wɔn yɛn ka so yɛbɛkɔ emu yɛne bɔne na ɛne yɛ ɛko wɔ wiase ɔbɔnsam nim nsa ne bere a ɔwɔ no te sɛ etia sɛ yɛfiri ase sɛ yɛkyerɛ mo nneɛma bi yɛfa Awurade ma yɛ no ho wiase awie ho nsɛnkyerɛnneɛ nneɛma bi a ɛyɛ nneɛma kɛseɛ bi a twɛ na tintim de atoɔ a sɛ ehunu sɛ saa deɛ wɔ adi aba deɛ a mom yɛ expert Awurade nneɛma kɛseɛ bi wɔ hɔ a yɛbɛfa ho asɛm a keka kyerɛ mo a biribi wɔ hɔ a
ye body ni to ne ka ho asam kire mo a na mpe mo amoti a mo nsuro awurade de a obi ntime muwa mo bio se won ntime ansuma awurade a obi ntime muwa wo bio wo se wunya de ne se awurade a wo bo ni awurade a wo som no ene wan de ne se wo som ma obi a ne mo wo som ma awurade na da chi bia na awurade aso ni mu onyam e was enema e ba wi ase no enema e ba wi ase no do so bebre enema and ya tete empanimfo titefo ne keka ho asam se ba wi ase nyina no se mi hu de menka kora mfa ho emela to hu ntasam e ya dwuma na me ka na megade ye he Jerusalem kure ye ka ho asam emu be chamienu enho ntasam e bera mbecha mienu no sa bera no no ene na awurade eba titefo ya ka ho asam ni yan ka ho asam be bio se e bera ya se e bie wani am ohunu se de kurokonkon no emu acha mienu ene se de enkom se fa woni de ka fa ho nyina e de ba ni enho enye no nko ense bebre se awurade da no ano enche awurade baba be fa ne nkrofo na odi yakọ na nka menem beka odwamamfo kase no wote nsuo pii so no a odi na dwamammo adada wiase nyina no na ya memboa ya beka ono nso ne ho nsem bebre na ifiase ye kwotwere agya Abraham kokumu ansa mo se misa amasa obi beso odi kai no obi pagya na nsa beso odi kai obi pagya na nsa obi so onyanko aha da kakara na hallelujah yebeko nano so ikase de osma ye no ewie no nyuma a odi ahye ye nsa no menim sa me nse bia enetiro me de amamu nyina amamu nya picture bi oba ne tire eja ne kokumu eye ntasem o kire se o tumidie kasie mu o woni munyam kasie mu o ahoto kasie mu eja ne bo ne ho bae enu ko tire eja ba na kokumu a na ekira se won so wo bambo eye ahoto eye ni munyam gina bia na eye ensan tabi na eba new experience bi na wunya wo abrabo mu okra na wefi uni padua ni mu na efiri uni padua ni mu a nyankopon okyenya me boa na se yetenkwa mu a ene ebehwe emra okra no nso efiri ni padua ni mu a ebra efiri asase we so ekro ehunu no nso enho asem no hu se uda ne to a ebra obefiri okra na befiri asase we so a ye pewaye hu bie wo wi ase asase we obi nam no kaso ohun asem asi a we oturofo che bonsam kora hallelujah me se erade ba boaye erade be bie na nsam eso a kire erade na ehira mo Nyankopon na edom mo wade pese da ache aheman no ene ani gie na eba no mo nso mekomu bie mo nsiesie mo mo nso mo ho den mo ni na ho unso za so bibia amane hu bia obi ana mo bia mo mu na de ketoa mo mu na ketoa kora erade ba boa mo so how bi da wo so a enye wo brabo wie ya no abofo ya ready say wo free okra ne fini padua mu a wo be ko ba bia ho ye pa na bonsam de wiase abrabo ne wie aye abrabo awose abrabo koso de awose edidie ni enom de nanso edidie ni wonum nyina na ose kan wo se da ache no okra na woye mu no ni fie no obefiri efidie obefiri we mu no erade ba obesanya obenya efi wofro ofiri we mu no a obekọ fufuro mu ene na me pa me sade se ka da sempa no ho ansem a ni ehunu da sempa no de e kire ni nyansa picture no a ebe me yati ase pa na fa ebe hye erade ni mo nyam pa da sempa no ye se obofo bi adi sem eti eduna ye se obofo bi di da sempa bi e be wiase no obeka kire omo mo ti wiase nyina se omo nkoto awurade na ebere no waso so omo ankoto ansori awurade obofo no nanum di a ene ne me sane omo koto aboa no so omo ankoto awurade obofo no nanum di a ene so obofo no asipe na obofo no nkran nsam ode beba no so omo ansom no omo anfa anya dwuma a ene aboa no so omo koto no because obofo no awurade bofo no ba obeka se omo nkoto awurade na akemu do no adu yebe so ri abom paye yebe ko awurade anim ida se yebom paye ma Nyankopon ma ahode e fi na rokro hwa ho yie se nipa mienu munya ka accident ya obofo ba fa ba ko ho tie obafa no wajaba akono ono yire da mpa so
modada ba akumu bibisi na so ono so oba ne ba kura mumienu nyina na ekon so a obofo konkon ba befa ba akon abofo ba befa ba akon ne waja ba akun na mensom no ya na arewo sam ya na wonya mensum ya nsu nyame ma ye yere ne ye manom obia nyere ne ho obia empia ne yonko o ma nyina ye nsori ansa ye beko eja Abraham kokumu na afedie wa wontimi enante pam ensimu nko eja Abraham kokumu da bi okra ne ntimi enante nko eje se abofo ena suawo ena ye de wakoho na Onyankopɔn kakraka we pa no esma obofo se o mesuawo na wo ye son ade de benti na wo so abofo besuawo de benti ena obofo pa mu a abofo kronkron besuawo ade ye be ho a ye be jeje wo so sika bia wunya owi ase ni din bia wunya ye ntira na da bi Awurade a wonante na kwan so na wo do no na wo tena ase ma no ene ntine Nyankopɔn ase wani monyam no ye de ko Abraham kumu ene so ye ni monyam hye gina bia pa bambo hoto bia ni ti bia de wo ho abofo wo ho bibia hia bia no bia edu wo ho na bia no ankasa nso ebeye wo bia no ede ba kro no sa bia no na ebeye wo mama ye mabonsam kwai mama ye mabonsam nya ji ye kura ama wi asa bedu bi na fe nyama som no eye timba ema bebere no a na eba na we ma me kai Awurade ansam a eba me nkyai na Awurade da no wadu na Awurade be pa ne die wo mu ene ma na ebe wi asa no ni pantimi enyina no na ano odin pa se de commission na kan ye no na obia obako bibia Awurade ba gye no obia no o sa kimu na me hu sa adofunu bia no mo ebo mo suma Awurade no omum bi eni sa kinum ana nipa bi aka ehu se ebinom so o sa kinum na eye na eyare ho sempa na ebinom ntimi enyina de na eba na no ehu papa na minim se fourth message no emono meka eho asem gakra timum ye yie pa wa woni sa kinum ye yie pa o woni sa kinum a ye yie papa na ma so enya ne suo na ma so nya se me kobi abofo eba so Abraham kumu no nya asamkasi o Nyankopɔn pɛmu no a Awurade Nyankopɔn bɔ so ne asase wo tubofo mu abofo mu nya ba ako angels say yemeso wo enko eja Abraham kukumu na koda eja Abraham opanim pa bi kukumu na bambo ani animonyam mu na wo tibi anse wa ma wo obra yie ni abaso wo animhwe wo Nyankopɔn fam da bi Awurade hu ye mobɔ ye worshipfo Awurade na fe ye gina so ne ya wo so ye ho na ya bɔ mpaye ye mpa ba ho ɔden so ɔte edilifo ye bi emu bi ekɔfom nhoma ɛwoye mu no ɛna ɛyɛ mmerɛ Awurade hu ye mobɔ ɛda no de ɛbɛbaara ɛbɛ no de ɛbɛso ara paradise no so de ɛwɔ hɔ abɔfo no nso ayɛ ready owu abɔfo nso ɔno nso ayɛ ready Awurade bɛboa mo ate mo ye brɛ ye mfe ho nto Awurade so Sorry, any papa let's go on. Sorry, be a 1 more day. Said it for this year. Mompire, no more continue me awesome. You become awesome. You bomb fire, catch what I saw when you mob. And Oba a quawadia. When I'm so on your kunu and a niaji. Sana, I want to say a horse of tear. When you're going to be a big quiet, and also when you need to be and I'm a casa, and now what dear, one year, we are bar, no need signing again, and the other has make a 1 here. And the more a rather a woman more bought, I'm only more chromati, and besides of money, so be an idiot tea. Now, so most men, the American Atias, yes, I will be a buying your crew, a wadia. Let us say, well, we are a Nigia pa.
nsan bi aba na abrabo mu yɛbɔnya ngopɔ mpa yɛ se yɛn so yɛbɛkɔ hɔ na nsan bɛba yɛ abrabo mu anigye bi bɛba wan atenka ne wan abenya ɛda ne deɛ wan abɛhunu wɔ wu mu sɛ wade sɛ ɔn se yɛ den na yɛntimi mɔ bra pa ɔn se yɛ den na yɛn ho atimi ate na abɔfo ne bɛpa yɛ ɛkɔ fie a ayɛyie yɛmɔ empire ebi ɛwɔ yɛn anim anigye bi ɛwɔ ɛtwa yɛn yɛde bɛkɔ agya Abraham koko mu ɛyɛ bambɔ egyina wɔ sɛ bambɔ egyina wɔ sɛ animonyam hyɛ ɛyɛ anigye ɛyɛ ahotɔ ɛyɛ animkorɔ agyidifoɔ monkɔsɔ mɔ mpaeɛ yɛnkɔsɔ mɔ mpaeɛ wate na yɛnhyɛ yɛn ho den Oh yeah, many and often I do yeah. Kaviana over a dofo name, my boy. I will be no sir, on the on the sweaty, hey, on the sweaty, Yame to on the Sawa bra. Yeah, now, hey, yeah, oh yeah, man, and off, Nayaka, I do, yeah, come up here, now, I don't for Yame, my boy, Consider bomb fire, what? Yeah, him fire and fire the air. Ampara Nianadi Moses Smith saw mine. I never know me one me near Smith saw my never know what you don't want it. You don't want it. You don't want a vampire. What vampire? Yeah, paradise Yakwa. Yeah, paradise Yakwa. Empire so much me the Yako. Empire won you Empire to you paradise. You're my fro. Oh man. Oh tema. Nabe besia. Ayane rade. Betu Hallelujah, Jelu Sarah, you're my fufra, oh my no, oh tema, nabe, Yebesia na yane erade bate aleluya abe yebesia na yane erade
Eja kron edani munyano na ase kase ema wo. Ene de yo me yate wo nka ampa anigye bi wo baabi atwan yen. Ahonto bi wo baabi atwan yen. Ewe ne wasiesie ede ato wo se ewie ye brabo. Tim nante wanim kosi. Na Awurade ebe bibia anto to ayene a. Wo basma abofo kronkron ama wo abafa yen. Na omne ye beko Eja Abraham kokumu a ye paradise. Na eho eya ahonto bi a eho eya ni munyam bia eho eya ni munyam hye bi Awurade enim se wasam ye kore pa enim se ne ntimi enko ho eni anwo ne de beko na eye wona de odi ye beko ho Awurade asro hu ye mabana bibi ejina wasam so no bibi a ejina wasam so bi a yetu wana mon bia bare bi eni wo ho pa yie pa yetuna asro ni munyam enim se o kan ye ho nsempa waka kire na no nso mo mpa ma won krofo yi se Awurade ehu o mobo so the bear and abrabono kono mra ne ma bi basa so mother ni ntimi nyina ne ma wudi pampa ba ho ne se emu na so the brade yang po ba na so ye dana to a brade abofo abasoa ye na fe wo de akọ Eja Abraham kokumu na ya hinie no ento aso no mu anade ye de en wo se wonsa wa de boye nyina ho bai arafo ye mo se wonso obi bi Awurade wo se bi bibi ha no wa na sesemu wo amane hunu bi mu ya de bi da no so ye bom pa ye epa awon fa de ni wo chie e de ma wo Jesu de mo so se Awurade na dwi ho ni kire ne ma wo ho nsane wo ye nso na ya abra bone foforo kra ne mfiri nkunimdie mu nkonkunimdie mu ye da wase e wo Yesu de mu amen.